fit any asese ni din and your friend saying mechanic na prophet kum chacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro and maba too much GH hwe na prophet kum chacha me so me hwe Yo channel so they be am catch them say channel papa ye de no kredie ene de ye adwuma asem ne beto ho a ye yetu anamon ehwehwem ewurawuram edom nsuko ansa ye de abeto wani manyesa asem ba ye ntumi nka bi ye nte se omo maka na omo temi da se abra na mama mo kra so na won be kan de ye omo de no da bi oman mu nsem ena ye de bra mu ye frame Theophilus Anan o frame Mary wa maji so fe ende who say catch them say we bring the world to your doorstep. Yaba eye Benjamin Ochre. Sem ka Benjamin Ochre bia wadwunu be ye ontanta kakra. Enche bia na yete say eye efiewura bi ofi abrochira ba na we be shootu ne tenant. Na asem no koye police case e ma ye chi no. Na de asana tene sayendre ya o mampanyin bie say obi atumi tu kwan fa plane e ko bebi ofi ba na osu tumi fa plane e ba Ghana. Papa no di sa nyamra sem odi sa ewu no o shutu eye Benjamin wadwane efi insawom enti yeto anamon aba ne maame ho e bebisa no se wate so a eden na oya afa ho enko bebi a tena fidie hu na metwa me ho aba me ba yebeto eto ankomo ne so Benjamin Ochre no maame e wa ha ye ne betwetwe nkomo na yesi ye hu bibia asem no eko ya papa obatan mommy anope de mi chia o pacho me je so mommy pacho ubetumi de wudin atudwa ama etiefo na hwefo ati wudin pacho me din de Stella Ochre Adipa oh Adepa ma pacho Ben omosie no me pacho han mrebe na musie no yesie no 4th July na ye na maye se sabre no na lockdown no ho ntino ye bibia preko ya nsheda anye na ye se nipa dodo na emra no makwan se nipa dodo nhia sa ntino na sie no Bianca amamera ho na ma nipa odi sa nyamrasem no eye efiru ano unim no pa woni ne ntem etese efiru anankasa no me hu ne da fi se no nte baby a me ba ne te no ne te ne fie asa na me ba no so te baby for frontino ono nkasa kora me hu ne da na okay ti unim no ho na mpacho ba no bebo wa mane se bia oni fieru ano ntawantawa bi wo mu ntem ana se bibi enkoso yie di obeka kire me ne se entawantawa bi ani wo mu ntem na di obeka kire me ne se if a dine no high no 2 years nti 2 years no as a 3 months na advance na ewu a e was almost an hihye so obetena ho na se wontena nti di obeka kire me ne se wa yese fie ho no kura no 2 years no so a wontena ho biom efi se o fie ho no ne ma nkoso se de nke wo se ekono nkonti wa ya na adwen se 2 years ni du a obe free ho na afein so da ye bi a wo so no nti no ompese obetena ho nti mem kai no mem mom pae ma no se de be ya 2 years no date no kora enso na we free ho na me see you mate nti medium pae boa na me guso na da yo so ye ne se
wasonda yese fiura no ne ba no e di tu abane so e woda yenum na me se ene ese de wo ka se ne ma nko so yi ebi a wape wo honhom a wonya onti e wo se ode ba honam nti ye mo mpa yese 2 years no eda no kura no endu na wanya baby foforo no se yo nti o mu na osa ka kire me se fiora no omo frɛ no abusa no se wakase wontena but ne niema nya ntoto ya obenya dan no foforo akotena muti no omo ma no 1 year eno omo kan no omo te ase nti afede yoda no wo hwa na ni fiora ba ne frɛ ne se owo fie no se an eno se wontwen no eno se yo nti wo hwa na oba no se 1 year no kura na wasere no omo nsan mpene mane ntena ho nti eda no so a wo ma da da krokra ento so won free ho eno ka kire me na me se o me ye mo mpa na nyame be kire ni tumi ama na nya baby foforo no see you nti menum na eda no beso nti be ye se fofo se fifo ho no frɛ me se nyame ayadomu wakonya dan ni bi na me see you e de nyame ase nti no no a hye me bo se eda no kora no ma ne ndu obe free fie ho nti no ne nsa ka bi edan ne bi de ya ne wonye na on free ho sabre no kora so na me so me hu mfa me nti won free ho eno wasi you what nti wototo ne ne ma se de be ya obe free wansa na eda no kora ye den aso na me see you nti be say 19 for ho say me call hospital me no mu a me call hospital nti me ba na me friend say me hu fa me nti ma call hospital nti o ma chiri ne ma bebre ama me say ma me ndi nti no wo ska on sani bi ma me na me nkoto eduro ne no see you nti enyumere na mpa no sani mi ska no ena me koto nru no kure ka se ma yesi aduane yendi no jaidi na oda su dia yare na ebe kosoro na me see you nti saada no kura na menene kasa ya menene nkasa bio nti me die minim se oboa ne ho na wa free fie ho nti 24th eda no na papa no eda no ko haida ne 24th May no ena eda no ebeso nti lockdown nti ye nkwa sorry nti ye ya sorry wo fie nti ya sorry awie ye te animu ha na me papa me kunu abusuafo bi besra ye nti ye ne wo mo adidi nkomo ma sorry se me be ye aduane nti me de banche abeto ase me bedwa ye me hu ya ne se ne na fofo me nsa free heba di odi animu no ne se pa nti me hu no kra na me se kwa bana na eba no ena ne nua ba ne se ama wo de wo ba wo ni mu ba ena me san to me na me se enyo no ye na damfo ba ko se de me hu wo mo no preko pe no na ye se me yamu ahye me fi se wo mo ba ha one ne namfofo no na eba na se de o mu pie me so no ena me se adan na damfo na wontumi nka wo mo ntumi nka hwe nche me de o mu busa ne se ne papa wo he ne nua yin so wo he na me se me yamu hye me because one wo mo na eba fie ha nti na me kan bi hye mu na amu be pie me so sa
na me si o ne papa ko je obi kwan e de asem ben yare omo se ma nya botre ben yare ni nua ba ne frɛ ne lan a enko nti na kyerɛ sɛ na atɔyɛ nyinaa so ofie a ti na me ne bra ba konso wa ha na boy no so ne sa sɛ onja ne kwan no mu hia da na me se de asi bi o mun kan kyerɛ me da ni ho a me wo ho ne kyerɛ sɛ amani o mo de bɛbɔ ne sɛ efira ne ba na ko bɔ me ba ni tu that Sunday no kura so no ye say waboa ne ne me nyina no arrange car enwumre no odi be free ho na de kura me saka kire ne say no o say wasan afre ne say on ne key no hia say da no so a won fa ne key mre no enti me kura me ka kire ne say mate kura se na na be ka say obi ti ufie na se ne mra so yare ni nti no mane na kakra man mentu ni pa ne free ho enti se de abrante ne ye no enti emra na ye de aba no nte ya na enti on de nipa bonefo se de wasondaye na wasan frɛ ne se eda ne so ohia ne key no free ho ansana sa kwasi adana eda no beso na ne na fofo na mane o mo bebo se be yes 11:30 ho na wadampo na damfo ba ko won ho na o mo te se o bopunu fiewura ne ba na bopunu no se na damfo no enkohwe ti wo kohwe ye no na o frɛ ne se wo fiewura na ehwehwe wo na o sorry enti na damfo no se ono de no wasan wura inside until the ote ye ne se obusa ne se o na den na oba na de wanfa o kama ti wa bie gate ne se omra me ba na bie gate ne se o landlord bra uremu ti gate na no na udini kutatuo mi enu gina me ba iso eno ne se te atuo mi enu na wambo no ba kumpo boy ne se de ohu ye ne se wodi ka bo ne busei ena otie am nti wo ye se wodi moja hye ekọ ne so na was I shoot no 4 times enti se boy no kura wandwane a nka menim so no so be shoot ni bi enti say what the taxi ne koye ti no akopak ke taxi no baby ansa no si bae enti taxi driver no so te say etu na kasa no e no tu ne car enti ame so no kra ne ko report ye say sa no de obi akofie bi mu a what say etu e kasa ansa na damfo inso nya quantity mu enti ye de koso bia no yante kopim se omode ne ko police station kura de na ko police hospital mochre ho kura nsana ne nanfo no e ba be boy amane nti the time ne nanfo miensa no hu om so mo ba na se omo ko mochre ne sade ni hina wi kura nsana omo ba be boy amane tini papa ba ye na mo bom na mane se de yesi no ena mpa ni papa ko enti oba ya mane o de be bom me se ya mpa o ya mpa se Benjamin na dini akoje me be inkwa na mommy mesre wo with the sorry mensun kafra yade oba time this asem no court asem no mo de court na bacho om de court no wako ho wadi akire
Bacho edi echire. Omu yi asem no ko to no kra de say. Abeka. Inti di aye ni say 2 weeks biya ye ko a. Omu say Attorney General nyamfa report to mass. Omu say asem no mundi no abeka. Omu de asem no be ko high court. Inti 2 weeks biya no ye ko a. And one say yakoji date. Na asem no so si ye no. Edana asem no si ye na no boy no ma me de lawyer for Echo police station ho so munko bele ne ba no. Na on de ne banda prison. Enti sa asem na ma me ne kan ye nti no. Ye kokoto ho I even see adi ni kura asem na akodi ne asem no wo ma. Anko no na wo so obeje date kura de ma ye so wo ma. Inti last so ye san call ye no de omo ka kire ye ni say ehu hia say nipa dom da bia ye betu ye hu aba ho. Inti nipa ba kokura betumi aba na wa beji date fi say case no nyandru say ye bedi case no inti no say ye nipa dodo ye beba ho no nka ehu hia sa. Inti se ne asem ne kono inti yenso ye hwehwemu say first day na omode ne call ye ne judge ne ka say omunyi ne free police emfaninko ankafo boy no shoot within no there's some catch na dwunu na kanana omo say omo emfaninko to ansana yare ni nti no omo mfane ma court da bia nti omo mfaninko prison ho kopem say omo be prepare case ni nyina nsa no mo de na ba court nti yanso ye hwehwemu because maame na di kan be ka say on ne banda and the police station prison tino nti yanso ye ni di akire nti yanso ya mankrofo ahwehwe prison ho ya mankrofo akohwe ankafo ye se oni prison ho no ye se oni ho omo akonsawam oni ho enti nano joada ye twam yi na yesan court enti ho na ne papa ka kire court no say abrante no court hye say omo fa ne nkoto prison ho enso ye hwehwemu aya ye nyina kire say boy no oni ho una the court na gasa mo fa no kwaya reserve about come ka say mo Debbie, to prison. oh okay that's remand Enti no asem no ye nte ase say court ama order say omo fa ne nko nenso ye hwehwemu aya ye nyina kire say boy no oni ho no na man pa cho e kwan be na mo fa so ye hwehwemu no say yanso ye hu nkrofo doso enti said ye kokura police ni ne ka kire ye say eni hu kwan say nipa dom eba na ebi anipa ba kokura betumi abeje ana ye be fresh IIed ni so wonko court ho kora wonsi ho nti no na ye hu de eko nti na ye nso ye hwehwemu say ye be hu say boy no ye de na koto said ye court no ma order na nso hu bibi asa nti ya court no na ne papa ko bo court na ma ne say ye hwehwemu aya ye no sa na kire nti wo mo ka say nka say 2 weeks biya na ekoji date ne asamba wo mo ka say nka 2 weeks time no ye mranso na judge ne ka say obefre CID ni prosecutor no na ba bia brante no wo no omo ma ba kire nti nyame ya adomo a okuya da ebe yemra na
omo me kire baby ya ye endra ko ye twem ya na se de bebe yi okay omo mra me kire nti na de wo mu no nti na mat say oni insawon prison ho de ho nyina ya ye hwehwemu oni ho asemo nti sisi den na mo be sisi a nti no ya de esre ne yesre empanyifo say de asem ne siye no me sa akra ha police empanyifo nyina ba efie ha ebe maye kasa kire yen say yenya rash mu ni gidie wo mu say omo be hwehwe asem num na no kore ba bia no kore da bia no omo de no kore na to nti ya de no kore na justice na na ye hwehwe say wo betete ba wo wadru sa bre ya nko be didi ama obi adi na obi atumi de seconds agye ne nkwa efri ne nsem yente de ye kan fa ho bia nti ne esre wo mo say said omo be share ye bo no omo ndi wo mbo hye so na pepe yo emra asem no na se mami metie dia wo kana na se nhwehwemu no wa na wo ye mo ana mkoye nhwehwemu hu se oni insawon prison ho ye di jankrofo yeso ye hu nkrofo doso na ye kwa te se ne papa obi ehun nanim nti wo kokora wo nya kwan enso prison ho no na ya mankrofo aye nhwehwemu amaye na ye hu se oni ho nti mami sisi ano mu gidi say there's a foul play na se akwese nkofo bi disika ene namase a on person ma asem ne foolish case ana if say nenti ameka sa ne say first day na abrante no be di me ba na wu no ne maami tumi ko fa lawyer for so omo be ma ni bail on de ne banda prison enti sa asem na maami ne kan ye no enunti ena ma yenso ye na wasem no ho yenso ye hwehwemu se de maami ne kan ye no ebetumi asi ena mpa so ye hu sampa abrante no oni baby ya court share se mfa ne nkoto na munya ntiye bia na se munya asem obi an be kan bibia abrante no odwane ye wakote ana obi anti bibia hu nkire mu ye de ye hu se woni ho baby ya court share ye no ni ho de ye hu no se woni ho ntina ejoada no judge no shares ka kire ye se ye de ye mra na okuya da ye bayi yen samra onu so beto nsa frɛ police fo na odi abrante no mo no na baby kora omo de ne koto ye no omo mra me kire na more lawyers there pacho yenya fa lawyer se asem na yese eye oman no eni abrante no na edi na mami won jindi say sanka so munya personal lawyer bia nanka ebetumi aboa because said ya mo ka say omo ne mu di ntenten sanka mo a megidi sanka ye mo am lawyer so wo ho a nanka am sensem no ebeye easier than say ekone sei enti ya dwene ho say said ye kone de wo say yenso yetumi pe lawyer nso say de yenya emfa lawyer enti man krakra no say den na busuan eye busuan de ye ani say said ye waka no say ye be pe lawyer say ye no na ye dwene ho say ye betumi afa lawyer na asem ati sei obi nkogye ho sika say enya ne ba nti obekwa kogye ho sika na asem no wo matiatia asem na to anwem nti ahwefo ne adofo mera ho sisi am say e kama ye say se wonni sika na wasem aye mobo e wo Ghana ha
authorities Ghana ehye nsam oni bi asem de se mohwe na moma emra eye adwuma sisi no question ne say ekwan ba so no fa so a odwane fi prison ho hwan ene ma no kwan ma ne dwane ye hia justice the amisum say when justice is delaying there na say justice is being denied inti mesremu mama yemwa mami na eya obata ne ba enyini na obepe bibia ma ono so wadi.